na pay attention TV ahwefo ne adofo nyina ye mo bibia good morning biemba attention TV eni die mu an nani dedi kan ye danya enani dedi kan wo so pay attention TV so a mesre wa wo hwe yi a na wa like ya my wate na wasan so subscribe abaye channel no sesenia ne ekoso ma Ghana nsem atwaguo nyina won so wo benya bidi ebia to kotodwema won so nkoto esen anase oha bia enam Ghana no because intenten so na sisi nyina ye nam a ye de boye bra ya na ye kwekotodwa ni mu a ye sinkwanhie esisi wo Ghana hyenkafo anya hweyi a wo a wuti fio se omida mintu kwanti menka ho na so sai ye sese ye bodua na sese wo hyebre ne won krabia ene saka bebbo wo a se beku ana enkun no wada wo kata so kra bebbo wo ampa ebinie obai wadi finhye aduasa nwotwe ni din ene Ernestina Osepoku wane ne baba mu a Romeo Kwakudua wo mu actifie e wasin suta e wasin south mensie wo fifi mantamu amaka enya ka ketu o track e de clinker ade na e de ye cement no ya lodu ne ma egum akọbọ wure efie ho amanyame nko a mesesa obọ mpaye na do hu hye agye nyankopon sa ka che wo nyankopon se omo ho ban akwanuasa nyina mu track ni nie eno na ne nkoba ehwe wie mu no nipa wo hye we edan ne na abubu na cha se abu awuram enie track ne ne dai ya abu da malis no na asemi Kwame Usu Asante Shadrack akọhwe bi odi nani krotwa wisie akọhwe bi enti obechirem Kwame akwaba Kwame Usu Asante Shadrack akwabo oh mo fancha yen se Kwame Usu Asante Shadrack enya medru ha se nyame ya adomo a eno nkwahia ye ka ho asam no track ne da ho no no alodu tifa so alodu clinker man tutumi se mu odu yo be kan ni so wa fairly break wa eno ano no e bi de bi omu de omu fairly break adai asam eti Kwame aba Kwame akwabo Asante ei Osu Asante meti akire na sa one na emaye. Hello. Dia hello kakraka no no. Yo Kwame odi ara wo sam na me aye ma josum ne etiefo nyina. Kwame na eba ne sei sesi ayi de hia pa ye nipa nkwa. Ernestina Osepoku ne ba Romeo. Wo mopom den tisɛn. Yo, sabra me no ka say de ne ba a Romeo eda ayarsabia woje ayarhwe. Na ne maame ne de Nyankopɔn afafie ma kyese ne ho anhyɛ da anka ne mum wo kyerɛ mu ana kyese sɛ ne ade ne siye ya na do de su mu a wo mu ada na empofiri mu a saa traki ebebo wura dem ho no mo ne de na kyese e de ayemhyehyɛ pa a broni beka sɛ psychological trauma ɛna teti kyese etimi aba beda ne so enti bi no ka say de Dr. Pompenifo a ɛwɔ Asen South chemu anache se wo mu ebe tini befa entisiem de na be ya ehu a aba ni mu no ebetimi akọ emprempren de ne baba ma no so eda ayarsabe a wono so no woje ayarhwe ewo ho no mo na accident nse ne eba ye ene se wo hwe Asen Fosu na afisu Cape Coast Kwantimpon no a ya de a portals bebre ewo so enu achi no speed ramps esanso ewo so na driver ni na wo twi saa articulated track chemu a wafa kofa eniema bi a ye de ye cement e fi takrade na wodi nani chemu ewo eye Asante bekwai na be obabedu asin insuta pepepe for track speed ramp ba ko pe a chese wo hwe nanim na kwan ne da so enu ena wo hu seka bia yi ni ti no wono gina nchen e de ama no ense wo hu de ye na chese tia no agifi ni ntem duhwe accident na wono no ennam nifa so nanso car no tumi kokowura edan no a eno no esi benkum so no na chese driver no twa kwan no mu kwa afa ho no mo ansa na wode ekwa akọ bogata no asanso atrade akọ eye akọpem edan na car no ti etimi kokowura edem ho no mo empempem me no ka say de aposifo na afesu Ghana Fire Service mpanifo a ewo Asen Fosu no important guso a wo mo ewo kwan no ho a wo mo direct traffic eno achi no
car no so wo mo pe kwan ahodo a wo mbefa na wo matimi atwe car no de afiri edem ho no mo dan no enjure ngu ni nyina ne se wo hese ne tre car ni ti no etimi kokowura edem ho no mo no a achoke edan no ama chese edan na ne nchemu ho no mo eba ase ho no mo nyina hu se ho na papai a chese ye twe car ni free ho pe ebeduri egu eno ena mpanifo egu so wo mo ehwa na mo mbetimi aseyetu edi afa on se na ebe ya entimi enkonkopra obia enti no se chiwa nyankopon afafie obia enhu obia entimi enfrim na emum no enipa na etimi epra empempren de mpanifo gu so a wo mo etu eho anamo asama wo kan de ayanwanwa kakra me ni Facebook for o de wo si wo TV akọ off no bo modern na bra na be hwa de wo Facebook o tere se ka wo benkum so abmane aba bedu nifa so ase atwam wo gota no ho kama pa anka ka de anka enim se nka emane sa na edu gota mu a na nka ehọ no ma na aka nanso we de ahuri atra gota no ena gota no achi polu no ase ena kwakwa pem dan no mu eno na enwanwa no wo mo hu ya no se na okọ speed boni ana yes situation no mo kan mo chese na oye overtaking enti overtaking so de wo ya na tese wuti aso ansa na watimi akosan de odi wanim no ho enti wo mo chese ebra oye se wo san de di nanim no ho no eno nso ye ka kese enti no na enkokwan no mu eni se eje ni nsemu a etimi ko bo gata ni mu san traye ekoko pime dan na dan no setua we we ka se eye atakwa me dan na se ye cement ankasa ena chese block dan a emu edin inso ka ni tumi epime ebunu ekokowura dem ho no mo ampempem ni tinu eda so ehye edem ho no mo mo ni adwuma pa mudie na so akire nyina kra sa kame a aye de nyabu ebebu we ni ehwe nyina ahwe dan na chimpoma na chi a wutumu se asa kame na se kro no so kra no wo mo dan no mo si ebe kwan no ho sa eda we se wo nan ka kwan ho a wuntimi mfa ekwan na jafa ho ade se wo fa ka kwan ni mu ebemben ekwan ni mu pa etia na city engineers no so omu sisi adan no a na mo boa yen se de be ya emme ka kwan mu bebre Ekwentua Accra.